Ebusia ne say abranti o hye white wewu onka atiasefo ho biom oyefunu minti bi mpagi sebda sefunu edesi akonkon ne ebosa mamodi na chi a edini nam kurom a amanfo ebose na we na ekire o se onipa dasani de wuguo no eno na wutwa me nuanom mlantia ne maba mo ye saa de we nukura nyankopon ne mo ye abusu sempa mo ye bone pa ewom se mo ye bibi de yankae dum de ma no ne mo matrahye adesima mama mu nyina adwo ade ache ba ku bia ade ache ne se de chenra de kan fast na botwedi ampokwa ameto so bonsu ya be otosi obo wia ba hu ba hamba no ba no adoma boy ketema da bodwe mogedi mo frisa ne agya nyankopon na domara kwade ra so te ase ade ache ba ku biem Kesse media na ohwe na Kesse TV so na body chidom ebia na ene dikan na ohwe me a na oya de Kesse obrempon asiokro Tano Komfor na mene mo hia anwumefan kuma se tafo pankro no na obrempon Tano na so ye ewo eho ye ya amane sunsumsem amamre amane sunsumo hintasem eho na Kesse media ye bibia so ejina na ebia ene dikan na ohwe me a eni diem ne ahoblase kwan so mesrew se subscribe na share fa comment to asema me se obedi konkonsa amanipa abodin yate ensa tretre so ne aka nsem potode agu hufi amu ablabo aseye no mesro sa konkonsa no free na ekro to atwa konkonsa die ye ba kope konkonsa abedi ana se menua ene de asem bia betop no so se wo pa amamre amane sunsumsem abakosem sunsumo hintasem afutusem anwensem ade abo manipa ablabo eyeye papa ne bone nsonso ye dantemu esum ne hansonso ye dantemu nesa obenante abla wo nampembo na napembo mpo a onhwia simpo da biara da Kesse media ba kope na Kesse TV ho na ubenya sunsunsem ne ablabo etere fata ya wo de bebo bla na ansa na ye be kodwumadie no so no afutusem wo ba kope ene asem a bidi gyawa da bia se da bia da ne ma atifi asem afutusem ansa na ye de dwumadie na ba no ena afutusem ba kope asem ba kope na meka kire wo jai boni di twa hufri boni ho jai boni edi de boni enye ade papa jai boni edi jai konkonso di jai nkrofo ho nsem ka jamuna to jai akohwibra jai kronobo nyame na mebeke ka boni a kire wo unim papa unim boni fi so doma nko bo ade no wode papa boni hu nim de nyina ne ho akwa nyina wode abon afra onipadua ewo mogem ento onipa na sani bi no oye boni onim ese ye ko asole kotie bible mu asem ye kotie nyame asem da bi papa wo boni onyankopon wode aboni padada na emom se sofo bi ka bibi kire wo se panyini bi tufo se panyini bi ka bibi kire wa na oka asem de kae wo enka ya de na emom papa ne boni de obie no onim papa ne boni obie no onim papa enim boni obie nim papa onim boni entimenua jai boni edi afutu sema me de bema wa ba kope asem tiawa asempa yitia ye nka ne tententen ena me no hia obrempon Tano efia na mepese ansa na no ensema mebe kan ne dwumadi a ena ye de topno so ne adesua ayeyi menua nyankopon ye wadom na me de video bi kire wa ebia na wahwe bi ebi so na wuhunin ebia na obi ate aka kire wo ebi so na fa wasum ebia na etwa wasum keke semflama na emom pepeni wase figani sose asantini wase wonsa demu aye ni nyawo nyese woni semu a woni semu ne ye ma wa wontumi fa ye mfa ma wontumi fa asantum na emom se wonsa demu nko ade aye ni nyawo amla wonsa demu no woso no de wonsa beka na ade akọ wano na anya bia no efisi awo me asama be ka minti bi mpaginsam da me nana wanka bia nkyere me nana da me nana so wanka bia nkyere me da me papa fie me maami fie empo sabia mu sabia nya adoa
ewiase mamu baabia ni hɔ a me matibida sa asema me be kan sanso na wo a me no kasa wo so ntibida menua ene hwe waso fa fa me na ha wani kotwa wisi na de fati fadi machi na ablante bi ena okọ ne nsama nkyiri na kyese wato ananom wonse do kyese waka nkyinagu broni se waye funra kyese wadai watwe wawu no na ablante ni wo wuye no asama me beka wo mu di a kyerɛ wo me nua me do wala ka me no mie no se wankasa ansa ne kwakọ video no be yonwa ablante ni wuye a emlante ezi hey ehene ne ha oboa sa ablante yi ebla wote ase soloku ebe wiase nyina obi wu a eni na etwi bibi ebebe bia eni ablante na eye he obi wu nko ade a ona yie no bibia esi ne bo efuro no esi ne bo enti sa ablante ye wudi a ye be me na hunu se yes twunwa ba ye fe na sale ye be kai ne se ampa de obedua no na betwa ye be me na hunu se ampa wanka se wu na wu ye no wa ye funura so da so te ase na ablante ni wu ye a ye hunu hwe se ayonkofo emlante ne mabai ebo wura efuni ba bia ya deda no a ye tam funi a ye da ablante na si akonkon ye da ablante na si akonkon ela yei na osi akonkon no huhuri okoblane ko ho na mi ni ahwe a esre na agko na asefem me pa chawo eni die ni ahobrase kwa so me serew fa wani na fa wasun efa feme na di machi na enkohe sa video yi. Ebusia, the youth of Asante Akyem Ekutu Ase has done the craziest thing ever. Na ebusia, ade Asante Akyem Ekutu Ase youth aye no endedue no ebusia afo ebo adwen ene entiase so. Ewom se BCC na so ebusia, this is so crazy na eno ene ebedi ho enkomo na medi emunchire mu kakra ama eno nti make kai wo se wo ba so ani de kwan so share this video na wonua bi enye bi enhwe ema wo mfin so se wode wadwe nkyire wode baba in the comment section ho ebusia ne se abranti o hye white wewu onka atiasefo ho biom oyefunu kwesi bro ne baka se oye cops nanso ne friends a ena onye ombokosua etafrebra ena otiase no ekire se enya ade a omoba makwan anase mpo no omoba pene emiekosi abranti efise bla no otiase no se obi wu ewo krom ho abranti enye obi a leading youth a omo wa Asante Akyem Ekutu Ase ho embo omo hyi jama afen so abranti enye obi a ena ne gi life ho ankasa enti se nde onka atiasefo ho de a enya ade a kyese omo be pene so anase omo be yanhwe han emiekosi abranti e wose omo kukuru no na omo de ne hyi jama ene se yatam efuni ato ekon ho a ebusuya yede no display ewo funeral ground ewo Asante Akyem Ekutu Ase a kyese ebusuya meno ehye ewo aha kyese ebusuya ebo adwen ene entiase so ade a enne Asante Akyem Ekutu Ase youth aye no ebusuya kyese ebi ensida enti sa woni me ehwe video ya efunu pa na osi okobnane ekon ho ema ye wojo no sa no chese this generation no abodamo Debbie. This is so sad. Ebusia, mame wo adwe nkyire share video we na wonua bi enye bi Me nua wo hwe ye na to sai minti bi mpagi sebda sefuru edesi akonkon ne ebosa mamodi na chi a edini nam kuromu a amanfo ebose sede obia akọ ahimfie yewura opemso anim na sabia musebe nyaado a wakodi nkunim ne aboni hire ne aso ano me hu bi da tise o me sa na nim so hunu bi da me nua wo so hwe video yi wugi ni pa se eyefunu nie na wote ye no wuhunu ye no wodi wani hwe ye no ade atwa wani so no me nua anya bia no ete wo sei na wo fa no na odwene ne sei na ode kwa adwendwene mu a emuaye ban na wunyaaye na sabia mu wode to efam so a suahuru ban na wafa firi mu
mini esu ehunu bɛyi adesua bɛyi ɛdeɛ na wohunu ne mu na wotena sidin na wogye w'ani gyen na de kɔ adwendwem paa na potoka sambroni sɛ sɛ wofocus so asɛm yi a na tena wodin na gyere w'ani gyen a menua emuayɛ bɛyi paa na wankasa me ne wo mienu saa deɛ wode w'ani ahuni wunyaayɛ ɛdeɛ emuayɛ na wunyaayɛ wunya muayɛ papa emuayɛ bɔne na enya bia mpo no ade a wohuniye no wahunu bi pɛn na wate bi mpa nyinsa mpo da na mo mpanimfo se asɛm bia no ma wiase da na ade bia no ma wiase da asɛm ma wiase da no ɛne de ma wiase ade ma wiase da no ɛwɔ poase ade ma wiase da no wɔ de yi ɛpoase na menti bi mpa nyinsam da na wei na ɛkyerɛ sɛ onipa dasani de wuguo no ɛno na wutwa menua no mlantia ne maba mo yɛ saa de we no kura Nyankopɔn anim mo yɛ abususɛm paa mo yɛ abususɛm na nka de yenim ya yɛbɛto yɛ bɛti bie yɛde yɛni ko twa wisi ehunu bi ne sɛ ɔdasani bi ewu a ne dwumadi a odie no emra ɔda hɔ no na amamre ɔso wɔm yɛ na ɔmayɛ so yɛ mesi ni a enka ne yɛfɛ ne breacher na ɔmakɔpɛ blog na ɔmakɔpɛ cement na yɛde ale sɛ de yɛto blog no na yɛde ayɛ nkae dum na ne nyina akyi no yɛgyina to adaka ma yɛ bibia wie no na mesi mfo na na sɛ nipa kwa adwumakuro na wɔ mu no ana ne dwumadi a na odie no ne dwumadi a na odie no na ɔmamafuru no so abra wada adaka mu na sabia mu sabia nya ado yeri chinchini ne yɛde yɛ na ɛmɛ sɛ fata ne yɛde yɛ amaneɛ na ayɛ fɛ na emom si yɛ efuru paa body no yɛ efuru body honam nipadua no yɛ soa no sɛ de obi adi bem a yɛdere si akonkɔn ne de nhunu bi abususɛm wei da emrantie no a moyɛ saa ne maba no kura Nyankopɔn anim ni mo anya de mo yɛ bɔne paa ewom sɛ mo yɛ bibi de nkae dum de ma no na mo matrahye onipa wu a emra ɔda hɔ no ato ne kwakua mɔkye ene ne Nyankopɔn ntam asɛm onipa wu a emra saa bra na wawu a wɔda mpa so no ansampo ne nipa no obekɔ ne nsama nkyira wɔda mpa so a obewuo ade saa ebre mu no abrabɔ ɔbɔɔyɛ yuma obedi yɛ ɔba wiase ne suba bi ɔbɛyɛ enema bi ɔyɛ hintaayɛ na ɔdasani bi mpo amfa nani ahunu no na ne nyina bɛbɔ da ho ne eyi kyerɛw ayɛ video na eyi colors na ɛkyerɛw emela wodi mfiedu obɔkoro no ukɔwi ade ofa akwa we so mfiedu mienu ofa oyɛ wei unya mfiedu num se ne kɔwieyɛ se ne kɔyɛ unya mfiedu onu baako se na yɛyɛ se ne kɔyɛ bɔne a wodi ne sumaseɛ obi yira wonne twempra kokua mu a ɛnhyɛ Nyankopɔn ne monyam nyina no na ne nyina na yi na di kyerɛw ɛkwan bɔne a wodaada obi fa kana sikyi kwan so gye na japade efiri ne nsam na eyi kyerɛw obi dai okɔyere no ɛto no mu na ɛkyerɛw adansikuru mu bribe akɔgye ye ya akɔdi adansikuru mu yɛde obi tu afiase abla wonum sa adansi akɔdi no ɛnya no korɛ ɛmfiri Nyankopɔn na nam sika openti ɛne de obedi enti wanwene nipa ho a odi nipa no kɔ ha mu no na abrabɔ nyina na eyi kyerɛw menua akɔmfo akɔma abɛkɔmye abrabɔ a wobɔye secret a woyɛye ɛkwanbɔne a wofa so ɛnaada a wodaada nipa nyina na eyi kyerɛw menua asɔfo yi hiri baba woyɛye wo healing nkrɔfo me anontew me yɛ ɔde bɛnde bɛyi wotwa nipa ntro wokɔfa yalefo obi a wɔnyɛ yalefo ɛne ne twa alai ɛma ne sika ɛma ne dan ho yalefo ɛde bɛyɛ sɛ wayɛ nsɛnkyerɛne ɛde bu nipa fa so
saa bɔne we nyina ne nneɛma bɔne ne kuntura ase ne nkrɔfo yere no ma fa kwan bi so no ɔmo da yi nyina me nua sɔfo ne yi kyerɛ me nua malamoyi ɛkɔ yɛ fa so a o twiro kalato a wo de yɛ tase bi a o twe tase bi a ɛde yɛ ya wo de dada obi ɛkyekyere obi ɛfomfa na japadeɛ ɛdada obi de ne fa akwanbɔne so a ɛmfata saa suba bɔne ne ablabɔbɔne ne nyinaa no na eyi kyerɛ so kwa sɔre sɛ ɔdi nananom akyi sɛ ɔnam tete atempɔn no so na ablabɔ nyinaa na ewuro fa so na kyerɛw ablabɔ papa bi na abɛbɔ ɔyɛ so a na ehyo na dana di na kyerɛw meka hintasɛm ɛfa wuo ho na ne nyinaa akyi no na yɛde emuaeɛ no de ama wo ansa no baabi a wokɔ ɛno nti na sɛ wo ne me bɛyɛ adwene na abɛkae na sɛ wahunu bi pɛn a obi bɛwu a at the moment no an time obeso no a obeto ne kon awu a ebegu na numu nsuo no na ni sofri ne asese no usu onyaye a enema wahunu ene ne ma bi ade na di kire no asamado a okọ akwakura mo chima wo kotwa no bone odi ye na ya make no na ya kire no to obi wo ho obewu a na wo susei nye ni nyina ene yese sebia mu sebenya ado bia wagya japade bi obi edna fa kwan bi so opese nkopa mu ka dodo no a de bone e papa oye na ya di akire no na amake no ba bia okro na ni nyina achi no emra ya de na adeda na oda empa yipa so no ye nkrofo so twa adwadwo no ensama nkrofo ka saye papa saye bone ablabo obebo oye se so nyame ani sanso nyame ani ekwaya no nam so efa kwambone so se wanfa kwambone so no na nkrofo nsama ye ka nyina no na edihum waye ma na de ba na ekirew baabi a okro amane a ukuhunu na onyankopon siesie be ma bi efe no kwakua mochi na sa kwakua mochi ene na aka na asemu a amanfo se omsere me kwakua mochi asem ne de ma me nka bim obi so oka me ka na ne yam hyehye no obi so me ka na bibi yaye no na na kuma se me chia wo piao na na kuma se ya mochi asem ne de osem na ya me mfa nto nche kakra na sabia musabia nyaado me na na jabo ate so ne bu be wo se di asempa de bisa uti enti dipa bebre se na aka mochi asem a na kwakua mochi emla okono ka be hyiawo na srafo edi na chi na beti na sra ni ba ko sojani ya me kire ni metwofo a omudi na chi ba ko beti ete che nipa ba ko nipa umfimfiri na ya somu ni ya yerew na ya yisira mekopa ni akakaduro ni ya tuawo ni wia ya yamekodi bia srawo na ya twimre domre ni ya yerew ni abochire papai na mu wia ya toto kire wia nim awia so ba samado na bonefo awia no che wia boy ha mprenso cheja na wia na hye na wutiem nyina na ma ne guachi bridididi timinua udi bone sesa minua onam kwambone so sesa minua onam kwan bia ensem fata ekwan so sesa if you say ibiase sope sompe atemu no nya de bible kan yi no ye nananum di kaka atemu ho asem ena kwakwa ombe kan say bible say we are all heaven esro enye no kore atemu ye nya na samado ho na bibia wo heaven bia ni ba bia ye kugla konta heaven asamado na wo na obebu ablabo papa beda suba padi nya adoma afoforo obeka no kore behunu nipa mobo di nipa fa kwambone ekwampa so wanfa nipa mfa kwambone so no ablabo ebo ye nyina ya ade so nyankopon ani a wona nanom nsamanfo mo nyom ba bi krom so bebu ablabo papa tene ne ablabo no ngwa kwhia wo ye be wa tu ye be ma ba bi partner na edidie no onom ebe ye wodia na sabia mu sabia nyaado a ho school fees tuani ho akohomaboni ho na de biara de nyina obedidi no anom ena akosi buloni se heaven bia ni ba bia ni suru bia heaven eya asamado hintasema na nanom di da na di kire me ewo twedi ampokokoko di mu no na me bohu dawdo di akire se menua wa wo ye bone wa wo fa kwase dem kwa bone so di bone obi ye konfo a on the office wo ye konfo ntino bone nko na wodi enye sa konfo nye bone
yɛne yɛ nyankopɔn ɛma yɛne ɛda nyankopɔn suba pɛdie yɛne nyankopɔn mlansɛm du wɔde ma ayɛyi Moses kɔgye mlansɛm du bie no Moses akɔgye yɛne nyankopɔn de mlansɛm du de ma ayɛyi onyankopɔn ma tete atempɔn no yɛ no yɛne nyame ma na busua no yɛne nyame ma no yɛ akɔmfo obi kɔm ontimi nyɛ bɔne da obi kɔm no odi bɔne a ɔnyɛ kɔmfo ontimi nkɔm abla yɛ kɔmfo eni bɔne na bosom te obusom de kum bosom de bɛkye wɔkyewa ɔde bɛyɛ adesua de ɔbɛyale na sɛ wokɔso ayɛ a ɔbɛkum ti pedifo se kaka utirima ansa na wadi aduro te na nka tete na bosom ti na obi nyɛ bɔne obi ne ewu obi ntwitwa nipa na ntiri ɛnɛ yɛ ka bɔne a menua no ma bɔnefoɔ bi a ɔmodi ato sɛ ɔmo yɛ akɔmfo bi no ma ɔmo nyɛ kɔmfo bi yɛ fake adwom bɔne ɔkɔm na adwene sika penti na ɔkɔm bosom bi amfa no sunsun bi amfa no ɔkɔm bɛyie obi kɔgye nzema bɛyie na ɔde kɔm obi kɔgye nzema bɛyie na ɔde yɛ sɔfo obi kɔgye nzema bɛyie de yɛ malam ɛkɔ bofu ni nyinaa sɛ de sika ite no saa na bɔ hateɛ nti onipa owu a ada no a yɛadeda no onyankopɔn ne kasa nye nyame ankasa wo kokua mɔkye ne kasa ɛkyɛ no baabi koro ɔkɔ asudie da no so da ho nyina obi su twa dwadwo obi so da ho na ɔsere efisɛ baabi a ɔkɔ no asamado no hɔ na asɛm no nyina wo nti so obi wu na sɛ yɛadeda no na ɔkɔma no so de ne si akɔnkɔn a wama ne nkitahudie nneɛma ayɛ yi na mmom emla a wɔde nafa saa akwa no so no mo amagye ne dada baabi a ɔkɔ no nyɛ papa efisɛ wɔtena asase so nyina no wa mebu abla bo papa awuhu bla ene nneɛma nsɛm fata ɛna ɔbɛfa so ne senti no ɛna mudi tua no so ka nti so obi wu a mesrɛ mo ɛyɛ abotre ɛnyɛ ntɔkwa utu solo ko atwu nneɛmom sefuru no okɔma so na ade ayɛ nneɛma mfata deɛ ɛnya amamre ne amane kwai o hafuru no obetimi yɛre to adaka mu ambetimi afa mo amamre bi ambetimi ayɛ nneɛmom sɛ body ni da hɔ ne adeda no watam de si akɔnkɔn watam de na bɔ no obodie mepa kyɛw ɛnyɛ saa Kesse media ɛna wo hwɛ yi na Kesse TV so no body chidom timi nua bɛsrɛ sɛ ene ne dika wo na wo hwɛ a ene de ne ahobrɛse kwan so subscribe share fa comment ja ne fa to ase bɔkɔ ne nya odoma pafama onua wate minua owu ɛda hɔ mani pɛnti hwɛ onipa de sɛ ne wɔwuo hwɛ kwa yɛ fa so a yɛdi dwodwo no wɔyɛ yame de o ablabɔ bɛbɔ yɛ nyinaa to atwa timinua udi bɔne ahwɛdeɛ ma bi efisɛ obi abubu na konta asama pɛ obi abɛkɔ ne sabankyire sama pɛ ti ablabɔ a wo bɔ no hwɛdeɛ ma yi edi obedua no ɛno ana obetwa na mo a moyɛ saa nneɛma no nyinaa no moyɛ saa ma Nyankopɔn abufu hyew aba mo so ewom so ɔte aseɛ no na ɛkwaya no ɔnam so na emom so ɔtam funu abla ya deda no de menyini so oye bi da na oye bi da mpo a pɔnkɔ abɔdam ani wuro ɔtene so de ɔmo dam timinua mesrɛ yɛmfa wenya asɛm na hɔ mfa moyɛ bra mfa nto koto kom fi sɛ asudie da nipa so sudie da nipa so obia wo de oba asase so obɛyɛ sɛ ɔpɛsɛ ɔmpɛsa ne nyame yɛ no ntiminua asudie da nipa so sakra wadwen twohu firi bɔne ho twohu firi dɛm ne nkakan ho mo abla bɔnya abla papa bu abla bɔ trene ɛsɛ fata dɔdɔ fa ɔdɔ ma pafama unua wate ade Nyankopɔn hwɛ no enye dede hunu minua yi ya yeye ne sei minim sɛ so owu akwaba ɛkwa ɛda fa so no ablabɔ ɛde ablabɔ owu bla onye bi da efisɛ ɔmama ne nsusue nyina ne nda so atwa ne sini medase menim sɛ ɔde bɛyɛ sotie atie ɔde bɛyɛ futu sɛ matu kotokuom da ne da nyina Kesse media na Kesse TV de yɛ kyerɛkyerɛ yɛ mafutuo yɛ kyerɛ kwai tete atempɔn no sɛ de nipa bɛfa so a ɔnyɛ bɔne sɛ de nipa bɛfa so a obɛtwi ne ho firi bɔne ho sɛ de nipa bɛfa so a obɛtwi ne ho firi kontopori na da ne kana sisi kwan so sɛ de bɛyɛ onipa bɛhunu ne gyina brɛ ntimi ne akɔso a ne kɔso ne hwɛ ɔyɛ ade Kesse Kesse media ɛfiri sɛ tete obi ka saa nso ɛna tete so ɛwɔ bi kyerɛ timinua besrɛw saa nneɛma wo yɛ asie yi yɛ akɔhwɛ video yi deɛ ɛma bi nsi wiase da menye bi da sintudua deɛ bɛba na mmom
wa nam so beba ndue ebeba se asi na emom saa busua no mu a ene bikura saa de we si ye no mesre se obi abegyae se saa ne ma no ebi nsi bie mu fi se esi no ye mafuru so emfa nsi akonkon abra wona dakem enye papa masai niema mama enidaso atwasini Kesse media ena wohwe koso a ne koso ne sakra wadwen memo futuo se menua bia saa de wasi ye wa oni mu bibia no de muadi no ye ninko ne de aka no ye mo ho ban enye bi wiase dawate efi se wiase de uguo no eno na wotwa na sabia mu sabia nya ado asabi kafrache onipa o kantam guam na mukura epiefi onyankopon hyirawo omo ho ban onyumfiri musuom esem kwanhyem amanihum abeblesem ohia abayamane ahemane so no mo abla bonko totin na ka hunu se ewiase de obe bia no de wani mo hwew nyame onkoso na won hyirawo no mo ho ban said ya bene bre nyina no nya adaje hwe Kesse media na wo bo echi dom akoni asa nyina fa ba obla wo na twu firi bone ho efie ne nkekae ho be ma fa ba obla twu firi nkekae ne fie ho minu aba hwe so ba obla ne fi se na ntwedu a eni gina wono to na me komfo kuta me ne bedi gina wo mensama na da bi da nyame nhyira wo na onye wakoma so ade ma bye bye.